the conflict behind all conflicts. Or say akudie a ebata akudie nyina achi. Abusiafo na oche asan abeto yembion edi asida pesi ebe ma twedi ampon Nyankopon sanse ono no aboye ho ban ma yeda so etinkomu sane woni yen adini yie wo ha se no minim yie sa sara no ne wo abusiafo nso mo adini yie kwata mu nyinara adusua ni wusua no ose gidie ho adusua ahodo a efri Joshua enhoma no mu anase lessons of faith from Joshua yaye adusua no mako miensa ne na ochi mu no ye wadusua etoso enan atifi asem no ose akudie a ebata akudie nyina achi ye basisia nkofo emai sasem we ayam nkofo bebre kesna ne taisa akokon ne amai antawantawadi na chi nso ya kokon ne utime bob nsama ne ba ha no aye the commander yes of the army of God the anything aye contrary to Onyankopon ehye no aye basbasa jumedia hudo bebre omudi ene kire se na nyame hu suro ne nyame hu nimdie no eni ho yebema munyina akwaba na afi ya damwasen so se mafidie eda so eda London Ghana memenda kwanfo Sabbath school na afi chosemu empense mu emra so se yede na otwe edition so yede ema se na medi kankan na kwata mu no ye hwe edition gidia odusia honru a betimi asua free Joshua enwoma enimu na atwe mu no ye hwe akudie a ebata akudie nyina achimabo no aye krado mo beboa na afi de edition pensempense mu ede abremo but answer na no ma yenkutie enwumu emfree redemic for home rasisia
Mejiwajo, Ayayiso, Abodiso, Itutumso. Say ya, Sidamawana, Yentumbuyo, Mejiwajo, Kajaji, Ayayiso, Abodiso, Itutumso. Ese Wampao, Jesus, Ese Wampao, Jesus, Sende Wubamba, Kota Fonye, Sende Wajarisa, Kayen Kwe Free and Song, Sende Wumboja, Keda Sote Bonimbo, Misha Yeso Jawa Yamamya, Ebromiso, Sekamina Kumpa, Medina Mamego Kukumpe, Baby Namya Jo, Ese Wampa, Jesus, Ese Wampa, Jesus, Senge Ubamba, Kotam Fonye, Senge Wayarisa, Kayen Kwe Free and Song, Senge Umoja, Keda Soti Monimbo, Misha Yeso Jawa Yamamya, Ebromiso, Sekamina Krupa Medinama, Mebo Kukumpe, Meimi Namya Jo. Yeda yenuanom nyontufu ko yase anwuma omode adi yen addition yi anim ene na mefa sa kwanya so na mede aseda mu odin edi ama 3ABN Ghana TV and afe Hope TV Ghana sa adwuma ko yi mienu yefa sa adwumade yi de ko wiase afana nyinara nokasam se enam se yankwankwa wa fa TV adwumade ato mu so na nyankopon asem nkwa no mu budahu omobohu dawro ntino ya ehusika sam taye den kakra ankwankwa na boa won mum de miemia won fidie nti se wutie na wo hwen na wo mo bia de bebo me ahwe mfani nani obon se won numbers egu hono mo fa na frɛ obeje so kakra bia bitimi no fa boa sa adwuma ko na nam sa ye so ma nyankopon so ahira na me wie ni sa dia na me kan fa ma se YouTube so na wo hwe na wo nyan subscribe to your channel na mouse fa mia subscription button no ho na fe obesa hu se adoma bi so elkon mo mia so se yes video ya won so won sabeka bi won saka bia na so wa wo so e de akama afoforo ma me fa sa akonya na fe mi yi maboafo yi nkyerem na fe wi a ya hwen yen agisuan mo me de no son for Bismarck mensa ende ye wo adom mesan e wo Elder Hansen asamo aka me ho ase Elder Hans ye mo akaba minia da se enenso to nsafro watimi aba na fe me ko manimu nso a ye nua Foster Chum enso ene kam ho for Foster ye mo akaba great me da se enenso watimi abeka yensa e wo hase na fe me ko manimu Harry ntimu nso ene chopeni Harry ye mo akaba da se ne watimi abeka yensa e wo hase na fe me ko etro no ho akora John Mensa Thompson so ene te etro no openi John ye mo akaba me da se ende mu nyina mode odo abo odomu se yemfa adusua sei emfa mbre yen atie for ene na yebesi yentrase na mama John Mensa Thompson abompaye edi amaye bompaye na me a wo boss ro boss asase na me a wo mu eni hwehwebia wasem ene mankwa wasem ene manipa yetumi kwa yetumi ba yada wase hwehwe so pa ene Bible akwanya so nko de amma yen se ene afoforo embeche wasem na yensu yensua bibi emfirimu yedi hu nyina ehye wonsa ne esro nse fonsa beka yetekrema na aseme be free anu aba no anya asemu a na me opese wo ma etie obi biara obetie wasemi ne esro nse sese nipa na akoma masemi enkogu akoma pamu sene ebeye a obi biara be hu sampa okokase a ekoso ewo asase isu no e wo se yetumi e pause be di wasafi ho a wechi na se wo pia
yɛn nyinaa yɛ nyankwagye ama yɛ kra kɔso bomba ho ban na hwɛ yɛn so wɔ Jesus Christ de mu nti amen great yɛyɛ adusua no bebree last week na yɛde ne to so miɛnsa no ɛde ba na wieyɛ mfa yɛhwɛ adom ho akadeɛ ahodoɔ mfa saa adusua no na yɛ very powerful yɛhwɛ how miraculously onyankopɔn leadi Joshua and Israel for more mutimi crosso Jordan na afei onyankopɔn mo yɛ nkaedum sene omo mano ebebisa sɛ na saabo ya mudi asisi yɛsɛ yɛ kyerɛsen a watimi aka sɛ onyankopɔn na abrebi atwa mu opai Jordan mu hu ne saa no opai ama efa mu eche ntumi saa nyankopɔn no na ɛwɔ sɛ mo de mo hoto so yɛn so ɛkɔma yɛn sɛ adeɛ bi ɛbɛboa yɛ wɔ honhom mu nyine deɛ me yure mfi sanse ɛno deɛ woma yure fi honhom mu adwuma deɛ a obetumi ahwere nkwagye nti very very important so this no yesua na this week no so yɛ to aso was the conflict behind all conflicts in fact na ochi mu ene na ochi a edi yanimu yi adusua ba besua yɛ adusua bi ehu hia pa ye because ebeji question bi a yetai obia bisa sa question because I share Israel for omo befa Jordan ya ekon a omo kon ye ene adin ene de omo ye nyina nipa omo gi asase fa nyina ye omo na onyankopon hyehyɛ so omo na onyankopon din mu ene omo nya onyankopon mo aso ene omo de ye sa okon ene manya na obebisa on say na nyankopon a yesi oye odo no na afi ono aso na ta Israelfo ye chi a omo ko a omo kunkrofo ye omo gi ansase efai ene na okwan ben so na befa so ne aro konsara nyankopon ne do ena afi ono nso a yesa hunu so ono de oyokofo a okun na okunkrofo eje nkrofo eman sasem we eyam krofo bebre kesene ne se ende ye ntimi nkasa onyankopon yodo so for the 2 weeks here we animu ye ba behwe hawa ye bitimi a reconcile onyankopon yodo nanso ne dimu nso na Israelfo de kun ede je amanyi eno na maboafo yi eba beboa na ye di kan ahwe eho asem sa week nti o hwa o say the conflict behind all conflicts anase akudie a ebata akudie nyina achi great yanhwe yanka abosem no ewo Joshua chapter 10 verse 14 Joshua ngoma no etieye edu yimu edu enai no yanhwe asema ewo Joshua chapter 10 verse 14 enti radio asem na edabi maaye se mo eno anim ana akiri a Awurade eti onipa ne efi se Awurade ekoma Israel amen wait ye koya nim no sanka abosom yi ebebam na fe yakasa ehun conflict behind all conflict muma before then mamema opening hands and Fabrizia wabi mu yakasa conflict behind all conflict akudie a ebata akudie nyina achi wo the sentence kakra bi kire ase a nti ase ben na ewo se yenya akudie a ebata akudie nyina achi meda se em se word na epie mu dodo no aye akudie conflict na yakase conflict a eyentawantawa eda indipa mienu ana ekuo mienu ana aman mienu ntem enu nti conflict bia e wasasi so no ampanimfo ka se wokoto se nipa mienu okun a amka se de na asie bisa se na no de na sie kire se ade bi bata akire a ekoso ne ekoso se sie na omuka na brofon so say there is no smoke without fire enti misie bia ni ho a eja enhyase enti enipa kora yan to kwakon mu no even awade mu kura no se conflict be mu a bibi na hye akire a tu bebi se mu a wo se okotena se na mu di asem no a ne ya na etaba ne se bibi wo ho naka nyese ofitin ya na wamu na enye ofitin ya na minni na aduane enye ofitin ya na filmi fie ko ana so ni obi atie gina eko there is something behind na so something behind no and we say sa unfortunately yen ye de no nia etai sa akokon ni ama ntawantawadi na chi nso ya wokon o se nka obviously na nka ye obi na pull strengths no se nka hu sa man bi no bi ku a ya say the western world no mo hihye akire na wo so obi mu ekun wo kuro bi so ene ya say obi na hye akire ba na hye akire no yen ne ye kire mu kire say
eyen okon ene hye okon ketewa yechi. Okay. Nti there is conflict behind all conflict, and say you will greater conflict be a your friend the great controversy. E koso between onyankopon ene obonsam. Enye say ono ne won to call, but apere a obonsam ne kofa baaye onyame nso twese ohwese ne ma ye beba ne nchen. Ti sa apere na ekoso in the world na we are behind the scenes na ye ni ehun se nipa no eno na eya ede to kwa hodo nyina ne ye besua ho ade nyina eba me da say say wa bie ya dwene mo efasa caption ye ho excellent great ye nto ase afi ye nhwa ne di kan no ose commander of the army of the Lord Awurade dom safo hene no ye nhwa Joshua chapter 5:13 to 15 assembly wo ho be my background bi kakra ye nhwa background bi kakra Joshua chapter 5:13 to 15 yes na Joshua wo Yeriko ho no o manani so hwe na hwe obarima bi gina ne tenten so kura enkranta watwe na Joshua ko ne nchen koka kire no se wo yan afa ana ya atanfo afa na o se da bi na afi na mabase Awurade dom so safo hene na Joshua de nanim butu fam sore no oka kire no se eden na miwura ka kire nakoa na Awurade dom so safo hene no ka kire Joshua se yuna simpaboa na nia wugina ho eye kronkron na Joshua yesa amen amen great abusiafo na me kai wo say ya cross Jordan is say into the first city e was say omo konka ye Jericho e no ma pie honom no now ya hwa background abase ya wo de amaye Harry nti ase ben na opese enya wo hase da say nya Bismarck say ye hwe said the asebna ekusi ya na wo hwe said the Joshua reacte ya yete ase kakra wa hase ma yen start say na said the mention yen na omadu cross Jordan no mahu Jericho but na omuni strategy bia omode kontokwa that's right omuni bibia na yen kai say Israel for no omatu kwan ya che omuni bibia time bia omode forme omo army enyoma omode beko omuni bibia sebe no a tie and I say nte any strings pen no more it's no mo shade ya make catch omo say mo ba beko na je say aye ade a omutisi omutiri kakra enti ohu say obema bi gina ho a okura sekan na dwumie ne na kakra say Joshua odwe ho say na we jam me nkọ nchen ko busa no na asem obusa no obusa ne say are you for us or are you for our enemies okay ho anasa okay tamfo ma answer no hwe no we nya ne sa the okay ya say dabi na dabi kro no say dabi say okay ho anasa dabi de sentence to aso e na be mahu because na ogina ho no na oye commander and na title my commander of the army of the Lord yes and a hoping in sa sentence no na onya ka asa no ho ape eno hu say nipa kwa me ne kasa no oye equal to God himself nti hwa no de nanim ebutufum na ehwe addition koso kakra ama yese hu say the identity of this commander the Christ himself before obabeyi ne ho akere na as Jesus Christ no na the real identity our the heaven how they kun entoko ne otime bob nsama ne ba ha no the commander yes of the army of the Lord inti emani hu say menye hu die then na inti what are our next steps inti esco edition e be hu say when we are ready to listen to Nyankopon strategy yes okoya ntoko ni na amaye no de sekan na watwe a wire ready may hu say your problem bia e wo bia no why you ready to fight for us that's right but we need to be ready to join him inti na or ma Joshua hu say
wo na aba be join me o me dey my ready enye me na me be join you I'm already ready. That's right. For you. Great. Me da say Harry. I mean team free. Yeah, me da say just to clarify on certain things, I say certain doctrinal theologies be a SDA for Yekura, Emma, Nipa Bebre, Eanomonte, Yase Papa. So you can use the word the great controversy, right? And you see conflict, the conflict behind all conflicts. Now the great controversy, no, again, when we come to the commander, and shada nye additional a pobat, send a beya, ye betia sieno. Say, Yesu Christo, send ya Harikano, before he came as a person on earth, no, not on a netias as iso. Because at first, be an any pay, no oba, but oba writers, no, the omuhunu. Any being be a onye nipa no wo superior being be a omo okwa on faso describe no enti asem kro ye bi esi e wo Exodus 3 nchekire num writer no start say nyame bofo ene yi ne ho but the same writer no in just 2 verses later was na nyankopon urade nyankopon hyase kasa na kire say he came in a way they didn't understand the being into no every being oba bi a no mo frɛ no obofo. But over conversation no in Judges chapter 6, you Gideon, the same thing. One no kasa no friend say obofo or see who obofo but or kasa no say merade enemy nyankopon and ono so agitum say ampa enyame. Ye nyina agitum say Yesu Kristo enana oba in that form. Abraham ene kasa ema no ekoto no ewo nanim. Nso na ose obofo ne bae by the third person in the obofo no yo no. Enti that word commander in chief no a ye kire wo Joshua no. Esane said before Joshua na onyan use the word Michael ne man no. And until see be use the word Michael later in Revelation and Daniel. People think say Michael ne your obofo Michael. Until I can say obofo Michael. Michael your obofo. He Yesu Christo din when he assumes warfare. So Yesu Christo sorry gina say obeko amayen a ni din a ode e Michael. And until the word na e use in Revelation one can say commander in chief commander of the but so we call the same word archangel no arch na wo ho no e the commander in chief of the angels. Tie ya metadi we na kire mu say prime minister okrom ha or chair cobra no MI5 army navy and securities no otimu as commander in chief of the armed forces. Meanwhile no onko army that President John Mahama or the commander in chief of the Ghana armed forces and so onko army that adentia Yesu Christo the archangel commander in chief of the angels. All right. And into those or baby moi or the Euradenoa, the Sebo, and Totobento, and obofo penine. The word no use obofo penine, but above one so penine, above one ura, the voice of an archangel. That's right. To be say, namide Eshemu say, when you hear Michael, say on your bon sam konya, nye obofo be ane Michael. In fact, obofo ye nim ni din e Bible mo wabo akire yen in the Bible. Gabriel. The other ones, from the cherubims and the seraphims, but I know your mudin a rule. But be our bony din ye name or Bible mu Gabriel. Yeah. Apart from that, Michael is Jesus Christ. Great. Yes, me that say with this clarification abba. Enti ya hu abastia no ya wura Jericho. So we've seen say onipa na oko confronting no say or come ho anaso ya against no. Not just say onu krampu ne ono no oni na straight after so omko kansa commander in chief because ono na obedi okun nanimu na afi omotimi akwanka no makoma. Well, yen to aso na afi yen hwe yen hu abase yen hwe o say war in heaven okun ewosoro afi yen ko Revelation chapter 12 say na midi kankan abusiafo ye pese ye hwe okun ye ekun nyina no na abase ne sen okun be ne wa akiri ama we nyina ye hu ne nsunsanso na nsunsanso ne ye de bo nyankopon ana say de bo hwan san say ye say ye ntimi hu nya nkupo a wo odo na ota okun kese we si ana say sa nko ye wo wiasi achi eno ne pese ye hwe ho asem well yenko ye chi ne yenko hwe Revelation chapter 12 Revelation chapter 12 no 1 to 7 to 9 yenhwe asema ye wo ho no mo osina okomba osoro Michael ni nabofo
otu otwase no so sa ne koin na otwase no ne nabofo ekoin na odi won so na wanya kwan osoro bio na otu otwase kese no owodada no awofre no obonsam no Satan nia odada amanama nyina no efri ho to no twene asase so na oto na bofo eka ne ho egui amen akenka semi aye ken foster kwan be na ebeboa ye mayatimi ate sa akundie a ebata akundie nyina achi mse oma has di kan ema overview yes ema ne ebe ko nyina mkram ka se we di sen nyina you see ne ko nyina free osro so de odi kan ya owonsam abodi nyina mu no ono ne ebo no ye pa man unique way of creating obonsam enti nya ye hu ne na bone ba ni mu enu enti no one person obe transform anase one person onu kon abeba enti no or convince and confuse other angels ana odom begu atati so enu enti no omaba omoni bia juma bia di say the nyakopon abodie no obe say no enu na diwe no nyina aba okay enu ti ye hwe say enti na chese onu no bible catch say Babylon chese basabasa sa onu basabasa idi kan eba nimu e wosro ana basa so enti basabasa ibi ekoso bia no e ono a sa ya attribute to obonsam no enu ti hu other bible commentators no echimu say Babylon physical Babylon yewo wiase ene Tyros or Ty krubia ni nyina ye eno ne Babylon obosam no ankasa but the nyesa sa kruno anasa o man no anasa hemfo ene ye Babylon no but omone ye anything contrary to onyankopon ehye no basabasa eno ti say Ty any Babylon kruno enema no mo ye ntino ene from better but the king of Babylon no ene ne obosam okay Joshua watcha Jordan no afi said the hurricane no strategy a odebekuno ebi ni ho to contemplate as to what to do ana nyame ankasa the Hansen kind no the commander in chief ebaye ti Joshua emwa say obi okuta sword ejina ho na okọ nanim na okọ na okun a so mo defeat mu nyina o but Joshua a bold ekọ no say o kan ho ana say o ya atamfo na nyakopon edan mo di say obeboa e di onmu akọ nyame ne ekoso nyina no nyame ewe say obe restore asasi with the odebo ewiase no obe restore all right enunti ana obonsam enso empe but nyame so wo abebe nyame no obeka ho ama odi obonsam sikuni ti Joshua ono a nyankopon obre ne ho ase na osiesetie nyankopon direction ofa o follow ye enunti na obofo no so ebedi na nim ekon ye na mo so edi nkunim enunti ne ekoso obiase nyina say okon say yare say wo hawo say amani bi a ye fam say ti nyankopon instructions na ye fa Bible no yeah every how bia no nyame ebedi anim ameyako amedi nkunim say na Joshua obofo no bedi nanim ameyako ye no sabepe na obedi anim ameyako amen great meda say wa ye ne sa amen na say ekun ya yehu ne ekọ ebe na Joshua ekọ ye nyina no there is ekun bi edi kan course eguso a ekoso eno no mpopoye na yehu ye okun a eye onyankopon ene obonsam fititama obonsam tuate wo soro
na on na bofo ba asase so na hu sunsun so koye se nipa trimu be ye den na afi onyankopon be pe se obesa reconcile nipa back to ne self no tin kwaje nhyehyɛ no na ɛwɔ sɛ onyankopon gradually do away with burning ɛno na de saa ɔko ya yehu no ɛwɔ ha sei no ɛde ɛba yɛn to aso na ye nko ye no wɔse the Lord is a warrior onyankopon anase Awurade no ye osaberima ɛno nso ye pese ye hwɛ Exodus we dey beko Exodus kakra yesian twa mu nche bia ba yenko ye chi kakra na hwɛ Exodus chapter 2 23 to 25 afi ye behuri na afi ya sa hwɛ 12 13 Exodus chapter 2 23 to 25 na afi ye huri akan Exodus chapter 12 and 13 yen hwɛ asama ɛwɔ hɔ nti radio asem na enadodo ye chiri no eba se Misraim hene wi na enkwasom no enti Israelfo no si apini na osufre na won sufre no kodru Yakopon anim na Yakopon ete won apini sie no okae napam a one Abraham ne Isaac ne Jacob epam ye no na Yakopon hwe Israelfo no ohunu won tibia owom no. Amen. Amen. Then share Exodus chapter 12 and 13. Na meribetwam Misraim asase so anadwi. Na makum Misraim asase so emakan nyina. Yes. Ifinipa so kusi mmoa so. Na mebu Misraim enyame enyina aten. Meni Awurade. Na moja no enye ensenchene ema mo afia mo wo mo no ase mehunu moja no a mesa mo na mere bo Misraim asase a oyare dom biara ama mo so amese mo. Amen. Amen. Na wahuri ahwe Exodus chapter 15 verse 3 no pe na menhwa de ho Exodus chapter 15 verse 3 no yeah see Awurade ye domerima Awurade ni ni din. Amen. Amen. Awurade yo domberima Awurade ni midin yan show aden na wo kase onyankopon anase Awurade eye domberima anase osaberima se ne twi ne ncheche bim ebe ekodo na nhwa akenkan sem a ya kenkan yi nyina no adwenkyerɛ bɛn na wo hase ye share kyerɛsɛ mu a there are akenkan sem bebree wo kyerɛsɛ mu kyerɛsɛ ampa onyankopon eye osaberima na the Lord is a warrior. See ye share akenkan last one in Exodus chapter 15 verse 3 no say the Lord is a man of war. The Lord is his name. Nyame akon agenemba mpɛn bebree na nnenso oguso ɛko agenemba. Adesua no edu baabi ɛbɛma yɛn sɛ ɔde ɔpaw mienu ɛbɛto hɔ ama yɛn. Ida sɛ ɔbɛpaw so bɛdi nyame akyi ana sɛ ɔbɛpaw so bɛdi ɔbonsam akyi. Na ɔkokɛse a ɛkɔ so yi mfimfini gyina biara ni hɔ. Yeah, there's no middle ground. No. Either say you choose for God or you choose for Satan. Adesua ne de Israel for akwantuo ena yɛn hwɛsodeɛ ɛmaa yɛn. Na bra mo kɔ Egypt no. So mo tena Egypt ɛkyɛɛ. Nti mo refi wɔn agyanom nyame a wabɔ wɔn ho ban ahwɛ wɔn so abɛdi saa mpɛmpɛnsoɔ no. Nti the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, wɔn refi na ne ho nimdeɛ no na ɛpepa kɔ. Esan sɛ na bebi a wɔn ɛte no abosomsom ɛna ne wɔn ehu nneɛma a ɛne Nyankopɔn asɛm ɛbɔ ebira ɛna ne wɔn but ɛno so na ne wɔn yɛ privy to. Nti na ɛno no ɛgye wɔn adwen ɛgye wɔn bibia nti sɛ wohwɛ wɔn akwantuo mu Israelfoɔ no akwantuo mu ɛwɔ ɛsrɛ no so a dwumadi ahodoɔ bebree wɔn di ɛne kyerɛ sɛ na nyame ho suro ne nyame ho nimdeɛ no ɛni hɔ baako yɛ saa golden calf na wɔn yɛ no bosom na wɔn yɛ na afɔ wɔn som na bra na
Moses ekwakwaje imransem du no aba no eno kyerɛ sɛ ampa na nyame ho nimdeɛ no akofom. Yes. See Exodus chapter the first 12 chapters name say your last quarter edition na Exodus until still na no fresh. Yeah. Akudi ekwoso nyina no na enye akudi a between Moses and Pharaoh. Yeah. Nipa no so no de saa na yehu no. Nanso in the Near Eastern world no. Yes. Say wɔn ka akudi a wɔn agidi sɛ ɔman sɛ nipa ɔbusum bi anase tumi bi ɛna edi w'akyi. Yeah. Enti sɛ nipa mienu ɛɛko a ɛyɛ saa tumfoɔ no ɛna wɔn ɛɛko. Yes. Enti nyame ɛyɛ nsɛnkyerɛnne bi na n'asɛm a ɔkaeɛ mɛsrɛ sɛ ɛbɛsan aka Exodus chapter 12 verse 12 no ɔsɛ or the judgment eba. Yes. Na saa judgment no enye Pharaoh nko an ode saa judgment na ema no mpacho se we bia obetumi obetumi akan amaye. Na me betwa Misrim asase so anadwe makum Misrim asase so makan nyina efri nipa so kosi aboa so na mebu Misrim anyame nyina aten mene Ewrade. Amen. Amen. Oso obebu Misrim anyame nyina aten. Na se Moses ne Pharaoh ne nya asem dia. And the other na wo mo nyame ne nyame de waye den. But now the conflict no is not between Moses and Pharaoh. That's right. Na eye between Nyankopon ene Egypt so abosoma wo mo esum no nyame pese o mo hu sampa onno ene obosoro ene asase. Na onno ene Nyankopon. Enuanom okukesie bi ekoso. Onyankopon esa otu no bone esosa ena otu. Na akoso for a very long time ena ebedu yen so. Nyame to mean tolerate bone forever. There's going to be a point in time Nyankopon beka say enough is enough. Adomre no etwa no yefi enyefi no tene so entene sa bre no de judgment no manipa na asembisa ne se ehin na obegina entokwa akoso nyina no ekowie ewo asenua ne so na ne final one no ebekwa kosi abra nyame ebepie efiri soro obeba asase so na the final battle no abewieye ehin na wugina obonsam echi ana se wugina Kristo echi. Adesua no maye bibi na mesese mekan kakra ewa ha. Ose the concept of the total destruction of the Canaanites must be understood on the basis of the biblical viewpoint in which God is involved in a cosmic conflict with the exponent of evil in the universe. Ultimately, God's reputation and his character are at stake. Yes. A baby say, Adena Canaan nipa net so in the bigger picture nipa net so. Nyame a wose we yodo. Wose yenkotwi mfa sa nkrofo no so yenku wo mu nyane enhye wo mu. Enye sa Canaanite na nyame enisa wo mu. Esan se okuna ye nyame ekono. Nyame eku the fallen angels. Nipa biara ode ne ho abosa nkrofo na ewudie ene bone ahye ne muma no. Awa na adwen se ontwe ne ho mfiri ho na emomo bedi saa bone kwan no so no. Nyame ene wo saa nipa no ene won ntokwa. Rehab adusua yesua ye. Jericho fo no bebre na ase ehye. Nanso Rehab Paul se obedi Nyankopon nkrofo echi no. Obeye symbol se wutie Nyankopon a wunya enkwagye. Womo ntie Nyankopon no se ye ne ba wo so. Se sankrofo no a womo tie Israel fo ne nyame ayama wo no. Se womo etu anamon se womo nso womo do mo ho bemma Israel fo Nyankopon na anka nkwagye ebekọ ama womo. Enti yenya hweyie in the larger picture ne se yedi nyame echi a enkwagye ebekọ amaye. Se yendi nyame echi a oseye. Enti na make say there's no middle ground. Either say ebe power say
yɛbɛdi nyame akyi na mo yɛhu sɛ nyame ɛyɛ ɔkofo a ɔko ɛma ne mba na wo na mu biara no ɔbɛko agyew ne nyinaa ne sɛ di n'akyi na fa n'asɛm so na nyame bɛdi nkonim ama wo so me da say why are there pa me spa Penny Thompson why are there yento ase ɔse ewurade bɛko ama wo now yenko Exodus chapter 14 verse 13 and 14 then near huri akan 25 no yenhwe the original any ID planner nyankopon no wo ma Israel for in terms of omunku anom kwakokun yenkohwe na nyankopon tirimu po owo ma Israel for Exodus 14 verses 13 and 14 no we huri akan 25 no okay 13 say na Mose ka kire omano say Monsro munyina pintin na monhwe Awurade nkwaje a ode ba kire mu ene na mezimfo a muhu onei muhu on de biara da bio Awurade bɛko ama mo na modie munyeko amen when has yenhwe sa yituosemi a yakan ede na eche fa onyankopon na ne tirimu po in terms of senenka na Israel for no ebe ko age emaya na omukwako omukọ transfer yo me da say em say enka law court na yawa think you build a case wo hwe adisuano ba bia efiri no a ya di kan establish say bibia AC in terms of a mine tokwa in terms of nipa ne nipa ntem tokwa in terms of asafumu tokwa in terms of abusuan tokwa nyina no say bibi ena eka ko pepa e wa kire ena getere de enti it's not just like that enti na Yesu kan kire Peter say masrama anko bonsam obepon wo say buru yes enti which means say again Peter Kroya eko kan say Urade empare wo say obewu twiwa banche me mawumu o say free so Satan so he knew say in every it was only Jesus oye nyame no and na otimi distinct beshi hu voice eba ne say if you born some na yen de meti Bismarck ne it is a Bismarck sabi wani mo ka se kwase ane abo akire me a na me buafu den say eyewo na woka but what we are seeing now ne kire say in everything na ede ntawantawa beba o how beba amane beba okon osun awerekuo owuo normal nyankopon be reserve no later no na eye conflict bi na ekoso na manifest ne ho ewo ha enti when we come to the Israel for a scene no more not just Israel kra no onyame enka o intend say originally no onyame intend ama yen say ye meko okun ye de yanimu aye kun abawuo ntokwa sikasem nkrata ekom yade eni akon ni eyi nyina ni owuo nyina anka nyame intended say ye meko and for the original intention no he created us for worship and happiness longevity nka ye betena say immortality say ye nwuda na ya ankasa through our first parents ye kwoti obonsam in the allied na ono oni yen kona yen yakodi nafa in a way by quote enti onyankopon esanse wa ye nkwaje nhyehyɛ ya to ho free mfitiase and First Peter chapter 1 verse 20 free abode ahyase na oyɛ sa nhyehyɛ ye no eto ho se empo ye bone a obeba beji yen na negie no mu no ɛhɔ na asɛm na ba no yes he does a whole lot ti where Israel for kwan no until Exodus 17 na Israel for enkontokwa omunam enye se omuntu ukuro they pass through a lot of people it wasn't a wilderness there but na omo but na ntokwa bi amae okun bi amae Ellen White actual Patriarchs and Prophets say anka Israel for eye ason sitie ema nyankopon ene ne mransem na womo anye asomoden a anka ntokwa later kro ye ka ho asem ya about the book of Joshua ikra no anka Israel for nke yo mu no be mo akon nanso in Exodus 17 when you say o say Israel for enwi tie nyankopon na omu bisa a very simple question na nyankopon kro anti otiase ni nti oda so kan yehuni o say hwa na Amalek for
ebeto hye Israel for so afi ntokwa bai but nyame a wodo won no osan kura ma wo mo san edi nkunim nanso yekoye nim no yankopon asem a okan Moses asem okan no onyankopon beko amamo na mo de munye din na 25 no Misraimfo no akora hu se yankopon na eko ema won kire se enye ye skill enye di ayenim yes enye nyanse bi ayewo enye ahoden ayewo enye didi ayedidi ye ene ye title yetua enye homeda ayedie is not by anything on ourselves, it's by grace onyame ntokwa yetimi famu ye sori a yetika mu kiridi de yakobe ne ohaw ne timi boye so a kirim na ya sori na ye na ye kro no eye onyame na okoma yen na onyame ko a okoma yen no me de wie se ene na se nyame na okon a wo hwe all throughout na ye kenkan nyina so onyame ye okonfo ya ye kai ya. God is a warrior, he fights for us. Michael, Jesus Christ, or in the mirror no Michael be sorry akon amane mai ene na Israel fo omuduru pukoko na no ade na before they got there nyame pipe pukoko no manto before they got there na omo famu akọ ade na omukoduru Jordan before they got to Jordan no onyame no obetimi ayesa anwade na wan pam anto ho dada say muduru ha na mo famu akọ ade na omuduru Jericho nye Israel for ne ko so dan no enye omo na ekoye bibia but nyankopon am di kan mubu Jericho afasu no na waka se moduru ha mo ntonhye wo mo so but he involved them and then I see on the last week he said in order for them to know say erade na ye so omuduru ha na nemu apapa na omo nemu a enka hwan na ye omo beto kwan na da ho enye obi a na ye but omo a wo mo ye involved in the warfare no I feel say mo amunye efadum bi nsi ho nkire se bubisa enyame ene ye so in our lives he will allow us to play a part ye part ne no na edi nkonimo but it is like Israel for waka kire omo se momfa totobento enkobo aben ana se momfa monan ensi nsuo num ana se Moses tene opoma it is just our action tonight. When we come in faith, God fights for us. That's right. Ephesians chapter 6 no ne na oka wo ho ni nyina say yen hye akode no obobo so ni nyina no so wo hwe the contest no pa akode na ye hye ye ni nyina ye na ye de kokun o say ye betimi dia ye den agina we are not even fighting, we are passive in the fight but onyankopon na okon na man na mbom no say yabo ye ho ban with nasem nti ena obonsam to bema no anya ye ne ye koto bema no but in krante no ye say yen the only thing na ye ko a yetimi di kwakwa ye nkranta ekuta yen which is nyame asem nti adofo na emeka kosi so an say onyame okasa obeko amayen a obema ya for how no mu in a way but ye na minsuo no mu a emfa yen ye na mujamo ayen hye we are in there but he is fighting for us. He say na mo how bia mu ayen say onyame na eko amayen na mo he wants our faith to move say yene no entusa anamo yo me da say say yem ready to yen hwe final one in afi yem fine and sorry so say the second best option okwan a etosumienu a eye pa ara no yen hwe Exodus no hona 17 verse 7 to 13 na fi ya kan Joshua 6:15 to 20 no so yen hwe nso so yen asesesem a e wosa yi to semimo 17 7 to 13. All right. Na Israel for no ham any so a so rade ehwe no ehwe se Ewrade won ya emu anase oni yemu enunti ofre ho Masa ene Meriba na Amalek by ne Israel be kon wo Refidim na Mose ka kire Joshua se yimarima emayen na free ediko na woni Amalek enkokon ochina medie mejina kokon no tifi na makura nyankopon epoma ene wo mensem na Joshua senia Mose ka kire no na Amalek kokon na Mose Aaron ne ho froko
fro kokɔ no ekɔ atifi na sɛ Mose ema ne nsa so a Israel di nim na sɛ ogya ne nsam a Amalek di nim na Mose nsa duru enti wɔfa ɔboɔ edito nase na ɔtena so na Aaron ene ho so ne nsa anum ɔbaako wɔ ha ana ɔbaako nso ɛwɔ ha na ne nsa eno yɛ pintin kosi sɛ owia ɛtɔɛ na Joshua dwere Amalek ne man nkranta no. Amen. Great. Now we will share Joshua hona Joshua nso 6:15 to 20 no. Yen share nsema ewo hono. Joshua chapter 6 verse 15 to 20. Verse 15 to 20. Na da to so no. Ade chipe na otua ahima sɔre ntem na otwa kuro no ehia saa mprɛnso dano nkoa na otwa kuro no ehia mprɛnso na eba sɛ nea ɛtɔ so no ɛso a asɔfo no rehyɛn totrobento no Joshua ka kyerɛ ɔman no sɛ momose efisɛ Awurade de kuro no ama mo na kuro no nye ehradeɛ eno ne emu ade nyinaa ema Awurade kuro no nye ehradeɛ ne emu ade nyinaa ema Awurade odwamanfo Rahab nkoa na onyankwa ɔne ne wɔn a wɔwɔ ne nkyɛn ne efie nyinaa efisɛ ɔno na ɔde abɔfo a yɛsoma wɔn eno huntae mo ho yie ana mo nhye enhyira Awurade eno ho sorry mo ho yie ana mo nhwɛ ehradeɛ eno ho na mo nhyira so na mo amfa ehradeɛ no bi na mo amfa Israel esraba no anye ehradeɛ ama yenso. Amen. Amen. Can 20 no finally ena omano ebose na ohyen totrobento no na ebase omano ete totrobento no eno omano ehuru bose kese na ofasu no ehwe fam tim na omano fro ko kru no emu wonyina ko won anim tin na ofa kru no. Amen. And you know, opening Harry, yeah, sorry, so no. I dream ben na ana senti ase ben na and you choose we a pesi nya e wa hase. But I say, yeah, bisma. You have said the story about Babisia. Na Israel for omo free Egypt ya bedu omo bedu Jericho ya. Nyankopon akon bebre amom a omanya hwe omama sokra omama nsa sokra ye hwe Exodus patchbit me read Exodus 23:28 na je say ne Nyankopon ne first option pass enka omonye bibia omonye bibia na mesoma enkotokrodu edi wanim na wapam hewifo kenafo ne hetifo ene wo anim. Amen. Yehwa enso na Israelfo no edu bebi a omugi Nyankopon di o yensenche ne bebe momo a ebu a no mu refi say ne ye can remember say ya no mu refi nti bi wa na Nyankopon pese omo kai say me na medi mu free Israel ebae me na medi mu me na me komokoma me na meji bibia amamo na omu free omu bedu ho bo say na afede ye cabrofo on say they were memorying na just say omu kasa se Nyankopon crowd da so kan ye ho ana na Moses ko akwaji we na ba no na o start kasa na just omu gidie ni na abafo na say de obe ya nyame be ma omu gidie abasrubio no ma o ma kai omu no ena ya omma Amalekites won ba ya omu bedi omu so
ɛna afei deɛ ɔmutumi koe ɛsɛ firi mu ba yɛhwɛ adesua no akyi ha ɔma yɛhu sɛ bibia ɔmo hu bia no ɔmo fa mu bia no is the level of faith ɔmo gidie ɛna men tɔkwa bi ɔmo bɛkɔ mu bia no ɔmo hu sɛ ɔmo gidie sɛ ɔmo ɛne ɔmo sitie so mo betie nyame strategy nyame plan no ɛno ne decide nkunimdi anase nkugu enti sana addition chain okay yeah finally no the first best option nia you can kind of Exodus 23 unyame nanka Amalek for Canaan for ne nanka nya Israel for ne kokon odi nkotukuru du keke ene we pam omo afiri ho but because Israel for eye asonden no baabi ye kai say yesua Exodus no Yakobon e kan say me masomodin nti mukon eden dodo me nko me ne munko biem e ma Mose kan say woni yankɔ a ye be de ne yakɔ na ma no kura be sere yen e ne Yakobon say ne mema me presence me ni modi monim anim akɔ nti sa presence no na Yakobon ɛhɔ e na yehu say afei de the second option is now coming into force. Okay. And the offer the second option and they say the first option was near Yedi can say Unyame na the trim upon say Obekwam or Nanka they were going to do nothing. Yeah. But the second option no when they were going to be part of the war. Okay. But even with that you know I can say you know I can back Mose and a woman in Sasso. Yeah. And omudi nkunim ejese nkunim die no enye omo na ede ba but they are just involved. That's right. And ba kon so oman no na ebo toto bento na mo amutwa ho nsraba na mo bosi na abanso first no ekiregu it what it means even with the second option na unyame kurabu afu omo a or say mo na mo bekọ akokon no he was still doing it for them. Sa no ye mayen second chances. E nyame odu ba bia first option no de mayen no ye de boni bi ne amimi ne anye ne nti na ama apayen. But even in the second option no onyame anasan ekumaye. Good. Me da say final point na fe. Yeah, me dey chat to one say okunya ekosui. I will say ye power baby a yegina. Yes. Ye power man nyame a obedi nkunu mama ya as a church no se ehwe senia Israel for nyame di nkunimdie ma wo na bohye asase a ode ma wo mo no so to ohye bohye no asase no bohye e de ma wo mo a it means say yenso ye fa onyankopon asem say ye de kwa definitely opposition beba obonsam empese obi beti nyame ase no obedi nyame echi because opesa nipa no nanso ye gina say ye de bekwa onyame nim kwan obefa so beboa ne mbetwitwa age ne mba obia beti onyankopon asem ye de ne say ye ntu anamo na Kristo be hye no hwani munya yo me da wase se afo ahase na ye de edisia no ebesi onyankopon enhyira mo se mode mo afidie di ato se da sende ye de edisia to so ensia no e de ebebre mo katowani na fe mema foster enhyira so e ma ekra it was nyame for me no do so o me hu kwa ekoso se nye yekun na yewokun enti yemfe hu ma abrinyi na mu ho de hu ma no edinku sanse udi omonim boyen sara boyen hawmu enyare mu yaware mu yakwantu mu yadesu mu yasetena mu etuma mu ene ebi biara ene yekun asasi Yesu no boy ne fa ho ma wo wadi nkunima ma ye wo Yesu demo amen amen.